Bruchifu be brave, Bomabaso. Mintimin can Yamin Shiro Munina. But over na ba kubi timu a abroche na beati no wo hwe wono ankasa no ho ode te ho no a metiti wo mon nsem ni bibre because e bia na push me na makoka asem bia na empanyimfo anye de ani anye ho bi metimi aka kyerem se eye politics dia ane nkai kwan na etia NDC wo MPP wo CPP wo mo so nkonko dwane ena Tetemmofratv so kosi gidigidi mensaka ejeku ha no mu a yesem be twetwe nkomo a ehia se won so obetie bi na aboa eja boko de boko yesem bi ya yeshe bi enema ko kama ba de adaroma biso uye dwumedie na yi na yewie ne ekona ka wonko a ya na nchensem pi wotuma ye dwumedie na uwie ye chesem ayesen ede nyamiase chia hwefo so nemu memewie na mani age se onyankopon dombo aye na dwuma ati adofo ebeboa ye beta akire na obi akoduru fia sondwemu ayante atinka bone bia na mani age se BBC na ya na bia na do obi pe nti eba ne se ya na obi so tete kwanchen a opeso ye ne mebia emfata nenso obade ya daroma manti atinka bone bia obi akoduru fia sondwemu a ne dodo no nyina na metimi efre wo because obi wakura ne me number nenso hodo nti wo bai na mesu nshira wo na kofoso eni je papa bloggers omunya akwanya ba ebe gezi occasion no o ma ehun sampa wabobra na omode nsem so ekwa abonten na nsem no kwa abonten na nkofo nya efie befefe hwewie ye no nsem bebre ebeche wonya bieti nsem na kozo watibi matiti bi bat me nipa nsem bi sa no aya mensu so me mutin na mehwe fi se okenkan ezedo so ngoma no ba bia wo se entie atesem hunu eni nipa dodo achi nkoye bone abre ni abre bia de wo ye ne ye papa na ebehye nyame animunyam ebeti wanim wo abusuam sebe offense a omo hwehwe se wo no ye beti no esese wako wanim na ebehye wo animunyam a eno na mehwe obi a sebe waka no nkono nanka obrebe concert musi ni mu nyumtu mu nyina no nanka bia meda sebe patuso no anya bia kanya bia sere ama ne saa ne de saa no beka ye dwumai se adwen na amantem no ampa bibi anye na wanya ba bi anna na china bi bia ye kodan ganafo ana adofo se yenkope baabi emfa wutiri nto a ehu atim didie no kura timi yi ofri wi asentem adapai bi twawo esue bia na ndi kura onsem no ni ntimi nye saade no but ohu ni se ka obetimi kura aboa no na odi ayi bibi senyame so emma wadwen no entem na se de be fa onsem so saade ye bibi so a se nipa kura ya so se edi enzi na why saade enti ne de se okwa nko ba ma media me masa antome meye na misire nyankopon so se o mama hoden no mama akukuduro na onto me nsem na menye dodo no a ewo Ghana asase so titu asantimam ha na me mfanhye nipa bi so animanya ba ngofo bi kase sene uye no kode a uyi kire ya agi nkofo nsem no ese bebre na hyehye ho no mo a no de opese no so manage nkofo enye nyame den se yenwia abrabo ne de misre oba de se diguso nyame man ya hoden de a yenye ba bi afedi wiedi efiri se ye tenama ye yasomadwe ne de bia ntena faako ye be sa atakre ne ma foforo na aya ne mpre bebere me show off sa adwumadi ya me be yi na me di betu mrantie ne ma ba wafo tituru Ghana fo se de wo ye bia faso keto na eba febesi fisi bedru baabi no unya ne saada
eni nti na ma me ye nkanye sa obi ante me nkakra me sha ase a chese de mdi kankan 207 nipa kakra ne nim bia edan ne sie ne wo mu etwam ho de wo mu hu se ye jako dia me sore me ye adwuma wi a kakra beba mi sem no didi se bi me dibi to aduane ama me nkwala na me de aka akwhye ho omo ye adwuma na me te ho me ankasa na me pinti dan ne bi na me fa wi omo ye me fa ma na me enti ya na workers no kura no ye omo wanwa me promise ni adom timi kasa o ye sharp papa o ade we yetimi se ade we ye himfa na ibe hu fort we ba na wahu aka kire pipe timi pai wa asase na se na me nenam fio na me de maso tie wo ampa timi ko hu se asensuo bi drop wo ba bi ye betwa ho ne ho na apai ni ya solve sa problem no electrician for me here me say ade we say no anye no obehwe no say me mistake no ye na me di akire kakra edan yes we me ka obi nyine but enye say bi pepe na ye me edu ba bi na painter no frɛ no wo ba bi a wo ye adwuma wo nya daje me so me person bi dant necessary me am fa to me ho so efie kakra kanisi no me na me painting ni me na painting ni wala painting fe ye nwanwa wo mu a ye nipa bi nwanwa se aden na nko ade de ni se me sha ase anopa 5:30 me pon ahomachi 2:30 me ye adwuma ama ade sa na do midnight 2:30 na me painti fie no painti she egu bucket me she ma ha na me kura phone no sei touch no na me de brush na me painti na me tada no soro na we be say the one for painter ana na bi painters no me painter no de koye ni say onu na ye madwuma last ameka say fie ma painting no we can me de kan ho 4 times na wo mo di ka painting en de ye ewefu bi mi hu mo bi de last one na me ni mu no bibi nti no me frɛ na ase hu kakra wo no mo pɛ so obeba wo de ne de kina na am so adwuma no me sha ase ache me nani so me papa bi a no o kumase amakuma ne frɛ no fire na adwuma no wo ye ne sabre no na nya no nkɔ construction work na me so me hu ketenkete bat me si me ye odum tutu kwan yetimi ko jema ho ni yetu agona wiamo ase yetimi painting ye painting adwuma nti na me nani so inti bra omo yesa no na me hu ni say me am try my best because ade me ni enani so de ti me am ko to painti na ma be fra na me am painti na akwada ba ko so opon adwuma ye kojo na ono so wa ba bebu am kakra na me de sa me di wie pillars ni nyina me na me tete yi bibia da na kwambia ye me we the news so they say if you fair finance so na ya painting no wa ka say je ko na o painting me na painting o comment am obi e be di dance e to da bi wa ya na obi okra eye ni hu obi timi free ni fie se da bi no abetena me ncha na jo se da bi e pese me tena on because bra wo sen ho ni pe bi twam bi okra hwe na nim atimi se video o koye adwuma bi na so na me jina ho because ato adwa fa bipieto ne breme the say one day kra ekura bibi mama sabi nimguase abanti mi ana me ye madwuma obi a so ameka me obi a me ye me boni obi a me tretini na me ye adwuma ni nyina wie yenhwe activity no nkofo bi eboa ma ne ko so ebetumi de asida sonko ama omo ana sanse o to nipa bebre meka se nipa bebre wa o kasai obeye obeso wa fam de ye o de kasa bent ana minua ya o ja camera ya chi obeboa papa ebekọ abontia ma obi hu ziko wo munyina Benjamin Aboaje on de metu ana wetiem wo boa papa ohwe akwasi iwo no so na yi no kura ya akwasi maru akwasi maru ohwe se de osidi niam ko Facebook o di we fa ha ni ade chese obi a ho keka no manage mpanimfo bebre nananom a chese medical from the domasidi keche kwame apia nom chese ye miracle films director and miracle group no ankasa nipa bi o mbeba ye chese bloggers minua me baketo wa yusi one ne yire chese me namfofo bi wardrobe
ebi won kumase wo munyina ba ye adusei so jaman chese enipa ba ne de on kantabo mintimi nkan bibiri ubia ba bebuai ema adwumadie no 2 days na ye memenda kwasi ada no mesere onyankopɔ se na dawroma on hwɛ me won drop nsuo ba kokra ampa so memenda nsuo muna kando pinfo babo mo de ye hyehye nsumansi ye bibia de bia to akwan nsuo anto kwasi ada nsuo munan se awurade boa me ampa ye adwumadie ni nyina wie mu bia koi anajo no na shawa kakra bi this is what the dressing no na amam so good so na papa mama ntwem Benjamin Agbaje so edi mpemfo bi ma me se me nda o mo ase sonko ema no e wo dwumadie no na edin odi man first o say Mr. Donald Mensah Eastern region na odi NG group of companies so ema oh wo mo beseti chese yes yen sha sem free o papa no de se wo na wani mu no o se o mo so eboa dwumadie no sonko kwan o baboa me ankasa da abonten enye se bia na yekokuwa mu ade wo se mantene ntem na wo de wo ye bibi ne beboa se ye beboa in fact sika ye tu din 5000 Ghana enukura no eboa me lie fize me wie na bi na me nyatu adwuma nkrofo buka na chese masoma adwuma nyame nhira no wo hwe se de NG group of companies no omo so be sete wo mo table so be ye wo mo cocktails ni ade a wo hwe se de cocktail no bia de bigu nanum a na nani Agya chese basa bi ama yankasa obi dai ya wo ne oba ye no ye twe na fom ana wo be kontokwane ade chese enijie bai tina chese adonko so eya ade papa o mbe ya ade ankasa enipa ne de mesi me bobo a chese ade do no a ebai eye emu asojafo and ebai ye kura wote wo hu se we sojani security no o chese o mo bai mangada fo so bai a chese nipa no adodo na na bai beta echiri o hwe baby ti set Tetemmofratv band said the omusi ebe gina echiri meme damu a no mu free dodo na wo winiba mankasi na omunyina ba beta echiri so kwan kura na eso omfa so boban no munya mama mboro amampanyin kofo asembe waka o se wudware na se bi bodem ne ba na befa waade a se bi wonfa ho ahuru enkonko chesi na ba sa one ne me ne na no se bi kuma ya boda kwansen ba o mu se kofo bi kensem bo abonten a eni kwanse ufi o mo de na mo butaya o de dai fi ne din ne se o be se ye mabunu no isua de efiri mu ena nkofo bi so enam ema yete asese bre 16 years na o de abre e de aye fie no eye politics mu na onya sa abre ritmi aka ho asem wo anu yi ameka ho asem mempese metiti wo mon nsem ni bibre because bia na push me na makoka asem bia na mpanyinfo anye de eni anye ho bi metimi aka kyerem se eye politics dia ane nka kwan na etia NDC wo MPP wo CPP wo mo so nkonko dwane ne ntempe ya mo mfanye den insibi na hwan na ti Ghana ha woni se MPP fo besi se sika saa na de mouse ase fa ye wa debi so wase debi kura de dawo a bia enye de odi kosi saa edan we edi kan ka kire nkrofo se 207 obi onim se dan ni si obi a nsa so pese uji disu abra na memfa ho nkrata anye den kire otama meto asase mitama me sha ase enti na medi kan ka se trosem se nti atisim eni ni padodo achi nkoye bone sa nkrofo ni nyina no mimi hunu se honhom no omo mpe brabo na osu esire nyame se o ma bibi ne kokoye ajapade obi zo aye bia o de o se ne de no o fa social media so e de agu nanim ase na be de na o de na koso hu ye nkama unia oba o fa ase no ana emra no mesua hunu bi ene adade a menya ene akomapa menya esuro nyame a menya ye a medi
ma dwene to ho de yes adwuma no ene obeti ebruchirifu be bre bo mabaso mentimi nkan nyame nhira wo mu nyina but obehwe na ba ku bitimu a abruchiri na biti no wohwe wono ankasa no ho ode te ho no a anka wotina ho frɛ me se menua menu obia wo machi bua me meni mabruchirifo bre meni teku no medicine poa mesom na de wo pese oye no magina chira ya ma no aba bede wono de won pene sa dodo no bo mabaso no nu osi ho na wohwe se de waye suku si ho yi no ode ka me ho ase nti sebe nhira na opini me de me hu ni sa na mitimi hwe ni sa na me sere ni sa me hwe de wono ankasa okotena buruchire esi usua ni nyansa no usua so ehu bi de ba na me hwe de waye ne ho no a no oka wase chese aha kura me hu ni me mfa ne nsusu wo abibirim ho no anka ofri se te wan ni ade no me mfa ne nsusu bibia wo abibirim ha me hu ni me mfa ne nsusu on de on tena ha no ba o me jisin o me ji dan ba ko na onnem ne breso anu wako se on de onya na de se obefa adwena ibi frɛ me e o mani abre bra me ne obi a gina machi esi fabra usika me de mensa kas peso akra osuru nyankopon obo me no o nhira me ne mo me ye ni yie ma na wo bana ba be damase a nhira be ka me ne masefo nyina eno bi na me hwehwe de bia me susu abruchirefo udi oni obi a frɛ me se dimechi se ye nua baba ko donko na me nyina wo de waye no so na ni papa no no diske bia bagana embo ba de waye nti odi sike ina fesifie ba me se omra me so me hwe odi onye nkrata nso no so me hwe me ye nipa asa na nyame bo me nipa obeye fie no ana me boa no obeye fie yi na ni da fom opeso obobra meboa enye de akoba se social media sika ba wonti no ene ye je ku wudi me kana wo besoso na me ye bo so me menya me credit na ebeboa wuni ti wafo ti abruchire pre sebe dabre se nanano momoa no nya dabre na onsi dankura bi sebe awom pra no nya nya bi na ba mamu a eye dan aboa bi awusura ntakra beba fom se obi ti abruchire no ti abruchire na se sebe yale ebono na bibi nti entimi amfa na amane esie no ha onye mabusua ni kura meti ya na misu because ana ne furu mahye de nti na sese ekosie no bebre so afa adweme na fufu bebre yemi ntimi mo omdin se onyini ba enso oba fie nti wo mu ye niema gidigidi a ombeba betena se be edi ahu se ampa okobatadie ni bi na wasa aba nachi wo ba yeso no wa meye bombo yamfa na nkoto valanda so na se kan ba maso yamfa na nkoto so emu wonye ba bi di ni tiato ye den ebenu amene de kopem tamani nyankopon beto ne safre na basa so a wagya ne din wagya ne legacy of akwadwo brasa mo anti mage anti ya ne si dan ye den esi ho a wonto atoaso bi anya baabi a ono so obusua di ne tire ye den eto nti sankofo no me mane ha bebre ni muma ya na mesu ombrebre ebe ya wo mo nso madwen no mani mra wo mo so se wo mo yakachi na mon frère na adwin bi wo ha ye de ama wo dodo Ghana fo kese ageme nsem obi go okra na ma na obebumu kwada pani no osa kan hira nsem se de wetimi aye we misire nyame se onsan to nsem na onsan ma wunya enye mo hwe minia ade asese me pese me ye ni se onyankopon no amwa me na anka metiwe okay minya meka se company we na factory ye media dia ka bia no se dan na misisi a na machichem na nka media ma wo mu ni bi se tinem wo de tinem mfie nan na ekopa baabi na ye den etina na onua bi so nya den emetem sa na nka mpese me ye mabrabo fi se toda aya na nipa bi baabi ho a mo de omti betem eden papa metiwe ne se ma antimi anya bia hwa da pa ibetwa me from concert party singing to music na chese wo de yabaka se wo no unya sika no wo de woro we mu ye de egu from ebi so ana entisa nti na me ma ni da ama mraho makai papa titi onde be TV so na omugu en ma se onya contract bi 500 million de ye den
And beside me say, "Unim do dear you." But papa, they are okay. They are foot to me, say, you made the year, no. Then try to be a book, a cano. Na single room, crying a wow, they are. We are at the honor. Fine, Papa.